the cosmic conflict. Or say amansa ntawa die no. Abusia for na atwe asanko apro abetu yembio. London Ghana memenda kwanwe for Sabbath school na feature se mu empense mu. Kote mu nyinara ye ne wusia onyankopon ne don na tantene. God loves and justice. Na fe ye ne wa ya dusia no mako enwotwe. Na achimu no ye pese no hwe de toso enkro no. Se wo hwe atifi asam na o se amansa ntawa die ye twe ho abasisia. Santo Antodia Kamasi Tibiano, same partner a place tennis. Because one you care for about doing say Tayo Hinemo and all kind of once. It will say Adam or Eve or then so mean call Eve. So to me in Kwa, when you go to me, I open somewhere for quickly. But yet to me. The second commandment, you know, say do not make yourself any graven image. Omande share abusia for adofo no mu amohwe ni mu amutie ye nyinara ye mwakwa abasonko kwanso na fe de nchia sonko efi ye ngaji nkopa Yesu Kristo nchen de ebre mu nyinara minim ye se onyankopon se ne oni adi ni ye wa ase no sara na mu ni mu abusia fo so oni mu adi ni ye se na madikan aka na mu aboafo ho mu ba beboa na de adusua pense mu de abram ye wa adusua to so enkron o se amansanta wato de de broni be kase the cosmic conflict answer na no ma yenkuti enyum mfiri nyumtufo ko ya no kwasem so mutonyum ye pa modama koma so mu kumase ampayo from Heavenly Dorset yenkuti enyum nwanwan bimra na fe mfa disia no ntoam so
Yeda Heavenly Dorset ase enyuma omode adi adusua ya nimu ama yen onyankopon enhira mopa ye afi de ma memfa mani hwe fidie mu hase na maboafo mo ba beboa na edi adusua mpense mu de abrawo no ye mayi omode acha mu de mesonfo Bismarck mensa ene ye wa dom me wo elder Dr. Alex Collins afanso eka ho wa hase ada demo akaba it as say and then so ye safrel what me aba me call manima Samuel abebio nso na ete hono no penisa me ye mo akaba and I say nenso eton safrel waba na me call manima elder Hans na Samuel so na eton elder Hans ye mo akaba minia ye me da say when so waba na fe elder Kings for diabo ama na fe oti etru eti no ho akora no elder ye mo akaba ja me da munyina se mama mhukwa na chudi anko nyankopon edemo ye addition ene abusiafo babia wo bia no si utrase na mema same into addition na enhye obadiensa adafunu mama emompaye ene ja osro japede wasi awkanya odi amaye ebraso se ye no manyina e ba beche wasem una wasem na nyansa ni ndie nyina ye odia eso se fa bedum ye na nia ye be pensem nyamunti ase na ti fonso intiminti wasemase nyina fomo bra esene fata wadunti amen yes ye share onyankopon donne na tentrene fa ya ye adusua etoso enwotwe last week this week no ye share na etoso enkron abusiafo se untimi enhwe ndusua na oko YouTube now wa subscribe to your channel no o subscribe to your channel na now say they want some amia adoma no so o don some amia adoma no so na chese de bia be sa adusua yi wonso wonsa ebeka bi afi obetumi akwachi na adusua hodo na ya manatwam no so watimi anya bi ahwe na afi watimi anya mu entiase na miwie ni sanso de amamensamfa aseda PC enfama Trebian Ghana TV na afi Hope TV Ghana sajuma kuyi na omuso ya sinema yesa addition ya omufa de ko wiase afa na nyara na enam se ho broadcasting ya na sikasama edin kakranti no ombe hian krankramwa enti se wo hwe na wutie obo se won number begu yemfoni nani yeso se fa na frɛ obi beje so kakra bia fa boasa adwumakoyi na namsa yeso ma onyankopon ashraw pa ye yes ye hwɛ yen addition mu the cosmic conflict anase amansan entatodie no kwasem ne se sa entatodie we ade bia trosem aka ho asem na ka trosem mu ensam edi akotene pa obonsam a wasori atia onyankopon ani na hinie na botaya ne se obetu onyankopon ahini agu na afenso no botaya ne se obema mansan nyina hu se onyankopon bia ni ho na botaya ne se obema mansan hu se onyankopon okro onyankopon ni tirimodin obema mansan nyina hu se onyankopon okro onyankopon awonyodo
obema mansa nyina hu se onyankopon nye obi a obetimi de ne ho ato ho so se wafa kwa hodo so bebre enti saade we aba ya conflict abaye ntewatewadi ama menu daily decision a ye take nyina no ida say be take decision say ne obonsama ye ko obonsama afa ana say ye ko onyankofo afa ene na abaye aprapri bebre na saa na otwi mu no saa decision we be ma ya answer your friends questions mienu so I say what does scripture teach that there is where does scripture teach that there is a cosmic conflict between God and Satan hifa na trosam no krampo kire say amansa ntewatewadi bi eda onyankopon anyo obonsam ntam. Then the second question I be say according to the scripture what is the nature of the conflict say na trosam no kire no saa ntewatewadi krampo ne tebia tesen anase etesen eno na abusiafo maboafo ebeboa ma afei yetimi ahwe ehu ensem sene esi etemienko na afei yenkɔhwe yenka abosama ye de hwe adesuan mu ewo Genesis chapter 3 verse 15. Genesis chapter 3 verse 15 adofo mieti unyame asem na mede otambeto woni oba no ntem eni wasefo ni nasefo ntem ono na obebo wutiri na wo nso waka ne nanti. Amen. Amen. Great. I can say as we move on through the lessons now, sa nkabosem we ne ebebam na fe ya hwe how I bit me address it sa nkabosem yi. This is when some you could do aduaba na fe hunsunso so na fe hunsam baaye no ena enya sa nkabosem ye koyanim no ebeba adisuan na fe yatimi aduso duso no afi yenhwe ne edi kan se otamfo bi na waye sa o se otamfo bi na waye sa an enemy has done this. Now ye be di kan akinkan bibi o Matthew chapter 13 24 to 27 na yenhwe abasem bi a waka no wo hono mo na yenhwe adusua ebetimi asua free sa abasem no mu. Matthew chapter 13 verse 24 to 27. Obu wombevu frobi se osoro ahenie no te se onipa bi a ogu aba na fum na nipa dai no na tamfo ba begu ura boni bi ayonu na ofri hokoi na eyi ahahan a eso aba no na ura boni no nso da adi jonu enso no na afuo ura no nko aba ne nchen bebisa no se owura enye abapa na wugu no wafu mu no na ura boni yi die efri hen. Amen. Amen. But of 28 ne 30 to us 28 to 30 na oka kire won se otamfo bi na waye saa na nkoa no bisa no se eniye wo pese ye kokoboboa ano ana ena osi daabi anye a moreboboa uraboni no ano na moatu ayuo no bi aframu 30 no momma ni mienu no nyina enyini nkosi twabre na twabre no mu mekama kire twafo no se mommoboa uraboni no ano kane na mon chechire no afiafi ma wonkoshi na ayuo no die mommoboa ano nkogumi san so. Amen. Amen. Great. Ayuo no die mommoboa ano na eno ne dibe kokodi. Sure. Na we abone no machine. Great. Eda boama yenhwe sa abasem yi mfoni be ni twakere yen wo ha. Yo menu amedase. Emse abasem yi kire yen adisuan na boase pa. That's right. If you said the introduction no kan no. And I'll tell you kosui abrebia no mienu yebusa sa question no. Yebusa in the sense say BBC a yebusa say na onyame ni tumi ne the this word hunu a wo hu omnipresence omniscience ne character eye odo no eden sa eniema esi koso wo ya abrabom na say the ye hunu a enye papa yi aden onyame ma kwan ma no esisi ye. See, I call back to Genesis chapter 1 31
mra onyame bo ade nyina no 31 no say then God saw everything that he had made and indeed it was very good. Niema onyame ye nyina no ohwe na ade bomu a na bibia eye bibia ye pepepe. The san ete de a ade na ohawo ni abebresa yehu akoko awudie krono bo nsekro de ye bekeka bebri. Na no ode sa parable anase bibusemi answer. So ose ogufuo no anase kuafo no ene na paafo no mudua ai wit. But ade chin no no makon se ngura fufuro bi afrimu abam. Basi ye hwe test no yi a wose emra wo mugu ye no workers no kodi die. It was night wo kodi die. No mo de die no ene obonefo no ye den e baaye because wo mo ani ana ho nti obonefo no e baaye no otimi e de be planted seeds a enye de ogufuo no anase farmer no adua initially ene omubusa se ye adwuma ye bibia ye papa bibia ye na eda ne yatimi ehunu se ade foforo bi abeduam ene ye nko ni nko tutungu asa ode man se dabi munya no nse ya ye ta kasa se mumma no mum nyini nyum kra ho ene omo sa busa se na ene ho ane ye ne Yesu no answer se the enemy. That's right. Enemy no one hwan se de hwa farmer no ene onyankopon no ara workers no ene angels ene yen ye de ba na mire mu a de obe plant seed no enemy no ene obonsam eden otimi obonsam timi be plant seed no se ye call Genesis a emra Adam ni Eve omo ani ana ho no omo kode dai onyame asem no a ode ma om no they didn't act upon it ntiti said they wada omru afi eno ntino ema otamfo no so be ebe sow seed of doubt in them eno abi na yenso eba samri so onyame ye obi a oye kese na ohunu ade nyina ade na wo se saa na ema isisi onyame me yati ase se nyo onyame na ma saa o ha no ba na emom eyo obonsam ene be sow that obe plant seed no in us ama ye ni ayeye ni emfata de onyame asem no ene ni babra bia no no bonsam e the seed abesi emu because bonsam in the form of serpent called garden of Eden no na da na ode koma wom asem na okokan na okotwiste onyankopon asem saa so na nemirim no onyankopon asem no ba ye ho a na obonsam eso eyede ede na da ede bem ndi workers no anase akua adumayefo no mo solution no na ene onyankopon solution no enye the same wo mo dia na sanke enko ne enko tutu but ye ko tutu sesi ano a ebefra papafo onyankopon do no a wo se yete ase no ye nte ase ko onyankopon kum obonsam emra okodada Eve no a ebeda na nka yen yate ase ne mrem se onyankopon ye odo ke ebesa atene question na around so onyankopon oye odo no ada na obonsam ko yes ade okodada Eve no okunu wom anase oyi obonsam firi ho abofo no ko mo nte ase yenso nke ye nte ase you me da say am say ye besa get back to mumani mumnyini no because sa understanding of mumnyini no ye be ba be chechire mu ye pa because e wo ye ne asetena mu tambe na ye ma bibi mumnyini na tambe na ye force ni identify ni yin firi ho no great ye nto aso na fe ye hwe the origin of the controversy on earth sa ntanto di nabase ba bi ni mfiti ase pa ye nhwe ba bia efri eba ye ndi ka hwe eda boso kakra but ye nkotro semu na fe ye nhwe na faraba na nkasa na fe ye nkasa ho first ye nhwe Genesis chapter 1:31 Abraham Yankopon bo ade nyina wie na oka den Genesis chapter 1 verse 31 Onyankopon hunu die oye nyina na hwe eye papara na ade san na ade chin na eda etoso nsia no amen then Genesis chapter 3 1-7 no Genesis chapter 3 1-7 ana ase na na owo ye nitie chane wiremu
muaduma awurade nyankopɔn ye ni nyinaa na obisa oba no sɛ enti onyankopɔn aka kyerɛ muampara sɛ munni turo mu nnua nyinaa bi na oba no bua na ɔwɔ ne sɛ turo mu ha nnua nyinaa aba no yedi nanso dua a esi turo no mu mfimfini no aba no de onyankopɔn aka sɛ munni bi nso momfa mo nsa nka na moanwu ɛnan no na ɔwɔ no ka kyerɛ ɔbaa no sɛ ɛnyɛ wuo na mubewu na onyankopɔn nim sɛ da a mubedi bie no mo ani bebue na moayɛ sɛ onyankopɔn ahunu papa ne bɔne na ɔbaa no hunu sɛ dua no yɛ sɛ wodie na ɛyɛ aniwa fɛ ɛyɛ akɔnnɔ na ɛbɛte ani enti ɔte n'aba no bi na odii na ɔde bi ma ne kunu a ɔka no ho no nso na odii nso no etwa to no na wɔn baanu ani beebue na ohunu sɛ ɔde da adagya enti wɔpempam brodoma ahaha yɛ nkata nimu fae amen good same one now can kaya ma membisa wo sa nsɛmwe ɛdeɛ bɛn ɛna ɛkyerɛ fasa yitu asɛmi ama yehu babia bɔne na hyɛseɛ ne efiri ɛbaeɛ ɛdas enua bismarck ne atifo nyinaa si ɛhwɛ nia ɛdabo ama nto aso na ɔsi ogu aba pap nko a ana ɔdaeɛ obegu bɔne bi ɛde frɛ mu na abane mu no ana adesua no so emi ate ase sɛ onyankopɔn hunu ne ɔyɛ nyinaa o Genesis 1:31 sɛ ɛyɛ papa na ɛne ɛyɛ papa deɛ ɛne ɛde na bibi aba befrɛ mu nti sɛ wokɔ Genesis chapter 3 verse 1 to 7 na ɛkenkaeɛ na ɛhɔ na ɛda na ɛde ame adɔfo yɛ nyinaa ate ase sɛ wɔse ɔwɔ dada ɔbonsam a yɛ the devil no ɛba turom hɔ sɛdeɛ anim aba asɛm ne dada no na ɔno na ɔbɛ cast doubt ɛto nipa a onyankopɔn abɔ wɔn a ɛyɛ Adam ne Eve etinim na ɔde fa ɔbaa no so sɛdeɛ ɔbonsam yɛ ne nneɛma no mmerɛ biara yɛ mmerɛ yɛ mu no ana ɔde ɛfa so ɛde enya yɛn nti ohun sɛ Adam wɔ hɔ Eve wɔ hɔ nanso menkɔ Eve so ana ɔde doubt kɔto Eve etinim nsɛ yɛhwɛ sideɛ conversation ni si kɔɔyɛ nti woyɛ sure paa sɛ saa nnuaba yɛ wa nyinaa onyankopɔn sɛ ma ɛni bi onim nia ɔfa so a obetimi anya no nti wɔde fa saa akonya no so ana sabi otoro bi a ɛma ɛne kasa tenten na ɔkyerɛkyerɛ mu mɔ nti dɛ mo a wo kyerɛkyerɛ mu nsɛm mu mɔ no so no na mistakes bebree na ɛba ne yɛhu ya weak points no nti no if ɛka ya ma Adam ɔbonsam no anaasɛ devil no nso ehu baabi a ɔde heti na obenya no nti ni ɔka yɛn so no ɛyɛ ne korɛ sɛ mudi saa duaba yi a mo ni bebue nti ne ɛyɛ ɔse duaba no yɛ ɔbaa no ani fɛ na ɛyɛ ne akɔnɔ nso ana ɔhwɛ nso ana akɔnɔ na ɛfɛ nso ampa sɛdeɛ ɔbonsam ɛka yɛn na no nti ɔde saa doubt ne tu nti na bɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛ onyankopɔn koraa ne ɔka yɛn na ɛnyɛ no kuro ɛne yɛnkɔ curiosity yɛnkɔ ne yɛnkɔ test ɛnhwɛ nti saa na ɔsɛfoɔ no ɛde nneɛma bebree ɛba yɛ so ɛbi ɔhwɛ a yɛ mmerɛ no na wɔde afa hɔ nti ɛhɔ na origin of controversy na yɛka ɛhɔ na ahyɛseɛ ɛde ɛbaeɛ na sɛdeɛ wokɛkae Revelation a ɛno nso adesua mu ɔma yɛte aseɛ Revelation 12 verse 7 to 9 nso ɛde ba bɛto aso sɛ saa ɔbonsam a yɛ ɔwɔ dadaa no ano ɛnam anibere a ne ɛwɔ n'afa nti no yɛkɔduru mmerɛ bi ma onyankopɔn ɛto no ɛtwene asase so yo medase yes opening Hansen yeah medase medasame it's true sɛ ɔbonsam kwan a ɔfa soɔ ɛno no adɔfo a mutie sɛ ɔbonsam there is always there but may go on a different tangent kakra on the origin no na yɛnhwɛ ne wiase ɔbonsam yɛ sɛ wie no ne wasan ɛyɛ ne ho biem that's right now when say the theory of evolution any the big bang theory any theories ahodo a ɛkyerɛ sɛ nyanyame bi na ɛbɔ adeɛ ne nyinaa fi ɔbonsam o yes na kwan ɔno wafa so adane the whole thing and say ewiase no there was a ɛwɔ hɔ minim saa ne ɛwɔ hɔ no baabi a obenya origin na fidie yes but bibi ɛbɛbɔ mu brain there was a bang
and a boom grind. But you know a boom no out of that you know say accidental. It you know a chaos. If we are see free chaos. Yes. Basa. As time goes on, billions of years no na papa na can see na ye nipa kura na ye papa. But oh Bible yeah originally no or say onyame born no in beauty and nice. Or no account with Genesis 1:31 say papa. Ena boninti say according to Bible. Yes. But if we are saying no almost nyame so ni ho no almost na asay ena say papa. Eti wa wutie bisa wo ho say if we say ye wo so wanyi say wusa yo nkura brem kura no ma na e wo ho so papa ana say say na fa compare ni nyame asem aka any near the evolution theories any the big bang theories no eka ewo ewiase say so obonsam si nyame nyo ne bo ade na ehyaase free basa yemu everything continent we na da ha and billions and trillions of years no ekeka si ani and bibia form in shape a that time no ba no omo aso na sese omo si ozun le yase ya sese omo ma yasom nto yen ese fuel cars kura yase ye free because we ase na ye den say monso kuro ya nso mo si efri boni mu na eba papa mu ba onyankopon asem si it was very good ena obi a ye friend obonsam e de sa adwen kuro ya betu ni patim ena ye je ye ntinu ya say no sa na Bible aka but so when the Bible aka ne ye hunu wo wiase a ene nyame asem ye no kure if you say what they are saying there is no proper way a wiase ikobiem afedi na ebedru say kura no na ensuo nyina eyes nyina nane we nyina say at this point you know who do we listen to? Exactly. It is the word of God until hona na mpese me de eka ho yo abusafo na ye try to look at the problem of evil ye shared I think 2 weeks ago and then to us ani na fe ye hwe bone na faribai ba bi free ba ne na maboafo no eboa no na meetie obi a na opese o kire se ne wiase ona theory bi so pese o de kire se ne wiase ba and I started by defining things. There was a void. Besides, so what is a void? So there was a vacuum. Now I'm saying, what is vacuum? There was a hole. Now I'm saying, but what is hole? Not just there might be somebody who created something from nothing. And only on yankopon. And the Bible is very clear. And Tinipa the Sani, yes, very good. And Tinipa the Sani tries to obey about say and busy Bible, so it won't make sense. Because you keep asking the person a question. Because there might be somebody who created even nothing. Because the moment you say something, it is something. That means somebody is behind the something that you said. And this is what you are busy trusting. So and yes, sir, yes, I say one tia say that. Very good. Yen twaso enough. Yen share me the master send a match baby abone no send isi esha say but things say you're very familiar with South story and we don't want to twist it. The Bible is very plain. Acheche bi enenam say enye aduaba bia no bi kodi ye na the Bible language is very clear. You drew heaven and ye bisa nyankopɔ say enye aduaba no ankasa ka kyerɛ ba for now ne de trosem say dey enye aduaba eno mu kodi ye enti nkyerɛkyerɛ bi nso nam hɔ a ɛkyerɛ sɛ nya hwe no mo kyerɛkyerɛ niema bebree but this is what the Bible says. Great yen to aso na fe yenhwe ne etoso na fe yehu says the origin of sa controversy say ne ba asasi so na fe yenhwe the origin of the controversy in heaven yenhwe say ne intantadi so na hyase wo osoro say ne no nso etie what ye benya sa de we ehu abegusem wo Ezekiel chapter 28 12 to 19 na fe ye behwe na yahwe eno nso in the light of Exodus 25 19 20 no na fe Isaiah nso ema ye hompopoye kakra enti yentra ne yenhwe saa niema we na yenhwe se ne osoro de no nso ehye ase na yenhwe ase wo Ezekiel 28 12 to 19 no Ezekiel 28 12 to 19 onipa ba tra tiro hine hu kwadwum na ka kire no se Awurade Nyankopɔn sie nie wo de woni abodie afefe mu de oyeye nyansa ahyɛ wo ma wa ho ofe di mu Nyankopɔn turo edin mu na otie abodin abo nyina ye wo nkata ho boja nambo akra tebo ni borebo sikabrebo apopo bribrebo ni ahwehwebo
ahɔboɔ nsramboɔ ne ahahammonoboɔ ne sika wɔ mpintin ne bɔmaa som w'anim. Oni Caleb a wasra no a ɔkata so na mede wo mesi hɔ Nyankopɔn bepɔ kronkron no so na wowɔ ogya aboɔ ntam no na wɔre nenam na mfomsoɔ biara ni wo ho firi da a wɔbɔɔ wo ara de kɔsii da a wɔhunuu mu abususɛm no. Wadwadie dodoɔ nti na wode amimdie hyɛ wo mu ma na woyɛ bɔne na metoo wo firi Nyankopɔn bepɔ so sɛ afidie na Caleb a ɔbɔ wo ho ban no pam wo firi ogya aboɔ no ntam. W'ahoɔfɛ nti wakoma ahuhuru wasɛe wo nyansa ne wo hyerɛn. Mato wo atwene fam mede wo ato ahemfo anim sɛ wɔnhye wo. W'amumuyɔ dodoɔ no so wadwadie abusudie mu wagu w'akronkronneɛ ho fi enti mama ogya afiri wo mu na ahye wo na madane wo nso asase so. Wɔn a wɔhwɛ wo no nyinaa anim 19 na atwa to hɔ no. Wɔn a onim wɔ no aman nyinaa mu wo ho bɛyɛ wɔn ahodwiri. Wapatu asɛe na wɔani wo ho bio de kɔsi daa. Na wieyɛ no. Amen. Sɛ wohwɛ yɛfrɛ ne sɛn yɛnhwɛ Isaiah nso deɛ no Isaiah 14 12 to 16 also. Isaiah 14 12 to 16 nso. Isaiah 14 12 to 16. Ɛyɛ dɛn na wofiri ɔsoro ahwe aseɛ. Ao nsoroma hyerɛnfoɔ adekyeɛ ba wɔtwa wo ahwe fam wo a wobrɛ amanaman aseɛ no na wo deɛ woka no wakoma mu sɛ ɔsoro na mɛforo makoro Nyankopɔn nsoroma no atifi na mɛma mahengua so asie na matena ahyiaeɛ bepɔ no so. Atifi fam asase atifi ano no hwaa too mɛforo akɔ mununkum sorosoro mmea mɛyɛ me ho sɛ ɔsorosoroni mmom asamando na wɔnsane nkɔ akɔduru amena ne asase too dunsia no. Wɔn a wɔhu woɔ no ane mpem babia de apem na 15 year. Okay, great. My member doc so na menhwɛ yɛahwɛ description a Ezekiel de ama na yɛahwɛ Isaiah so description a ɔde ama ɔhase no. Sɛ yɛka sɛ ntontɔre ni na hyase wɔ ɔsoro a nimfo ni te sɛn. Onyame asɛm ɛyɛ solid. Mpanyinfo de kan I establish some points bi say Osha great controversy no sene opinion same kan na others no so kan no e hyase mra obronsam enam wo so our garden of Eden na osha obronsam ba in the form of the snake waho enti ka osha Genesis a obeka say bia snake no na de bone na ba but we are speaking to the power working through snake no. That's right. Enti so what that concept na say the test ye be expand Ezekiel ne Isaiah no it will make sense to you because when you careful about you say tayo hene no na wo kan ho asem but what the compare you see Genesis na ye nyina ti ase say obronsam na ye adwuma e wo no. Yes. Enti Ezekiel 28 can say or hene no or describe to me ye adwuma exhibit wo hene no. Say sa to me no aman ho so. Now share verse 13 na or say sa to me no wo garden of Eden or hene so tama ye kasa same years and years after garden of Eden no. And I was I'm just picking some of the few we call verse 16 now. Or say by the abundance of your trading you know another word that or yadi explaining yadi interpreted that word trading or slander. That's right. Wouldn't throw a go be so. That's right. And just I will pick some of these tests share verse 12, verse 13, verse 16 now. What you say
or verse ne kasa fa obronsam tumi a exhibiti tayo hinemu no ena so call Isaiah, so Isaiah 14 verse 12 to 15 and also ka hawa and tokanu si shase ewo soro a wo kire say obronsam a obehye ewomu ema odada if or garden of Eden no wo soro na onyankopon ebo no in a situation bia na ahofe ewo no so na is so this ahofe no ebe obeda onyame asese waye ne sa no rather ema ahomaso ba ne mu ema oye say obe challenge onyankopon authority no now that is how the origin of sin and a great controversy right from heaven shall see once onyankopon onyame a the principle the ebuna ban no on change no the principle be a established say or your God of love and then nam so your God of love to oma free will and it's our free will na or the ma nipa no the same free will no or the ma abodi e wo heaven so and emra obronsam wa born with all these attributes no nyankopon man that free will no and no enema yes obe misuse ne free will no ayesa samre die or kopre onyankopon akonya and that is how great controversy no shall see e was so kra and sana oba odeba asase so great me da say elder say wa church musa amabisa fi hu sane ye ya osoro de no so ehya ansana sa ntokwayi ebp ye nchen e wasasi yeso yento aso e wose se sa obekoto na wasore mia eno nso yenhwe bibi nso as part of that great controversy and as entire kesi yenhwe sane we nso beboa ya ma yanya ntiase bi sa ofa atrosem na no abie ko Matthew chapter 4 verse 1 to 11 no abra obonsam ekoso Yesu Kristo ehweye no yentie die ewo hono na fe yenhwe sane ebeboa ya ma atisa great controversy yase Adofunu ma yentie Matthew chapter 4 verse 1 to 11 ena honhom no di Yesu ko sre no so se obonsam nkoso no nhwe na odi muada adaduanan awia ne anadwo no akire yi no ekom de no na osohwefo no ba ne nchen bese no se woni nyankopon ba no a kasa na abo yi nane panu na obua se watro se enye panu nkuna onipa nam so betna asie na emom asem biara efri nyankopon anumu ba no so ena obonsam de no ko kronkron no mu na ode no kogina asorfie atifi na ose no se woni nyankopon ba no a to wo ho twene fem na watro se unti obeye abofo na wa beswa wo nsem na wa mfa wo nan ampembuo Yesu se no se watro bio se nso awurade onyankopɔn nhwe na obonsam fa ni bio ko bipo trene tintintin bisu na ɔkyerɛ no wiase ahenie nyinaa ni emu animonyam na ɔse no se wobɛkoto asɔre mi a anka mede yenum nyinaa bɛma wo ɛna Yesu se no se firi hɔ Satan na watwerɛ sɛ kotosɔre awurade onyankopɔn a awurade onyankopɔn ɔno nkon ara na som no 11 etwato no ɛna ɔbonsam gyaa no hɔ na hwɛ abɔfoɔ ba besom no amen yes ada Hans yenhwe sa asem we tena eboa ye me ate sa great controversy yase many am that say am say mpanimfo aka bebree so far ya hwɛ the origins no kwan ye fa so a eba asase so kwan ya efa so a efiri osoro na ye hwɛ the main ingredients a great controversy no mu a eye osom worship. Now this concept of great controversy no kwasem say asetie no enye simple sir, straightforward sir. Onyame aye yadom as Seventh-day Adventist say when we roll back the curtain Onyame nam Ellen White so amayen a lot of insights and yes say wakira the fufuro bi but a sort of explanation si bi
about your questions say ya na we yetimu bebre den kura se nka Nyankopon den na boni timi sha ase wa bra Nyankopon wenku bonsam adenti na etimi ba ye ni nyina no em say we read the book The Great Controversy. There is a lot of insight there. Intimi sra odofo say ebia usua Sabbath school na ye din a over the book The Great Controversy page 400 hono ekono a lot about these origins, you know. But yemra back to the worship, no. So usha sa ntawanta wadi kesi a ye ka ho asemu nyina no. Obonsam enam a lot of things na elders na ka minister American na dog kan sisi say onam kwan bi so but ni go maybe all ye dia kodro no ni aim any osom. Ni aim any osom. Ti ye go back to Isaiah asem no a kan ye na ode tiro hine no example no na opese o mayen insight as to nientia sa controversies no ba it verse 13 no also for you have said in your heart you will ascend into heaven, I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mount of the congregation on the farther sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High, yet you shall be brought down to show. Near no person can say, me near some nina or sumbia meje. Yes. Me wakotena unyankopon ahim wanwa yede som no natifi. Yes. In other words, meko akotena baabi a unyame na ne som nyina beba behye me obonsam ase. Yes. And the main aim of Satan is to get worship. Yes. But on farmer direct or the nam enoma bebre so into what he started doing say be ya onu benya wo som ne say obe slander the character of God. All right. Obe okeka ehun semama na kwete say onyankopon na nitimu eden. Enu nti say ye ba osomo de a ene na esese ye hwe ni ye. Yesu Kristo aye akonkyene ededuanan ana ewiane anadwo. Na honhom no this home no kind the spirit near the Holy Spirit. Yeah. Unyame no ankasa ma ho kwan say obonsam enso no hwe. Just like what happened in the book of Job. Oma kwan. And Jesus Christ in the presence of angels na ye din you know. Obonsam ebeso na hwe. So wo hwa wamfa wosum ani kan. But na the aim ne say wherever Jesus was going to fall no, Jesus is going to be under him to worship him. That's right. Nani aim nyina no nti won so de osom de no ko third one yes and na ode bibi ebe di kan wo hia enkanye hwe wa ya akonkyere na ekom de ode a na say wo si wo ni onyame ba no first of all casting doubt again on the sonship of Jesus. That's right. Say wo si wo ni onyame ba no de a ene dan abodo ipa no kwasem ne say eating bread when you are hungry is not a sin. That's right. But where does it become a sin? When Satan is actually moving you to do it. So obonsam na ema waye bibi na ade ama waduane a obi also oh sabio na mene be ma koda mene no mene mema na because ahokyere aba memba menya bibi ema no ni se wo pe bibi ama wo ba di no enye bone but se wo ye because obonsam kwan so na wo ye de apesa aduane no bread no adie no eye bone. It is a Jesus Christo dane abo pa no on any other day a obetimi ayo enye bone. But when it is in the temptation say bonsam say ye uko ye pe eye bone, now it has turned to worship. I feel the second one no na wa kire ni Jerusalem Sunday no oh well uko uhuri na sa uko tofamu a Bible kra say kiro no ya kra tomu say obema na bofo abeso wa o 9 pembo adentia he is challenging the power of Jesus. That's right. Now o challenge Yesu power na senka Yesu fail on the second nka wonka wosom ho asem but still it was about worship. Afedie oye ya enye yie no afi na wayi nanim na ntia me penu nie me pese wo som mentia ndi se wokoto na wo sore me a me di wiase agapade nyina be ma. But Yesu de trosem no ankasa na ye den eyi na no ne America dey so shortly and they say adofo ne ekoso wo wiase nyina is a matter of worship.
who do you truly worship? Ubetimi afra wo hu Kristo ni. Enso na ebia eye odiifo obi ni osofo obi ena ne worship enti ena wudi akire. Ti ni din ena wudi akire. Mempesa mabubo din ni bi wo ha. But we know what is happening. It's kind of a nipa bi edin nipa bi ena omo afa wo som. Enti se nipa no kura ye bone wate asori ena nipa di na chi. But wo ye bone se bi oni asori no mu nipa deda. Se bi oji nipa sika, se bi obu nipa faso ye nyina nim se o the powers bi na but esa ne se osom ena ye ka ho asem you are worshiping that person ti. Bibia ni ho ye ka wote ase. Okay, why na nye bone da? They have put themselves before God. Therefore, ebi so ana oye wasori awoko no ye kanya mesem kama enye se nipa ba ko bi dia na ye but ugina bibi so esom wo som no akogina sika bi ahodie bi ajapadie bi anase degree bi nimdie bi awo. You are worshiping yourself rather than the creator. The moment it happens when I will play the great controversy obonsam kwan of aso no eti say obonsam beba ye nchen yesu nchen abeka say som me no. What are we bowing to? Are we bowing to the creator God or any other thing? Say enye nyame na ye som no a be careful because great controversy there is no middle grounds. That's right. Either say wo bo mu ase amanyame e wo som mu ntina the second commandment eka ye no say do not make yourself any graven image whether physical or spiritual. Okay. Enye bibiara esi onyame ntam esrew na tie nyame asem na bo mu ase nyame rather. Okay. In all aspects. Now, no nebeboa ama great controversy no wako onyame afa. Yo, medase say watchre mu no afi yenhwe we so ediko addition na we the nature of the conflict cosmic conflict sene amansanta onto dia ye kan wase ne tebia no sen pa na a place sen esitie yenhwe akenkansem bi ewo John 8:44-45 and Revelation 12:7-9. John 8:44-45. Modie moja mufri ni mu ni obunsam na moja no akonodie na mope se moye ono na oye owudifo free mfitianse yes na onyina no kreso efri se no kre ni mu se oka atro se ma efri onoara ni mu na oka efri se oye otrofo ni atro eja 45 no na medie esanse mekano kre nti menyinu eni amen share Revelation 12:7-9 Revelation 12:7-9 na okomba osro maaki ni na bofo tu atuanse no so sa ne koin na atuanse no ni na bofo koin na odi wonso na wanya kwan osro bio na ni twatro na otu atuanse kase no na otu atuanse kase no na dada no a ofre no obonsam ni Satan die odada amanaman nyina no free hoto ni twene asase so na oto na bofo kan ne ho egui amen yo medase nya same akenkansem awa kama menko elder boama so elder so hwa sa amansan to di netebia no san na esitie yo medase minia amsa say ye bono tofa enta di ne akenkansem a minia na ka kire ye no ni nyina ne tofa bono ejira onyankopon suban God's character ho na obonsam ede na ada epese otwe enipa adwen firi onyankopon ne do ne na yemiye no so na afi ema ye hunu se onyankopon kra oye ontimodemfo onyankopon oni wodo se ye hwe onyankopon ni tumi ne kese ya wo no a kasanta wanto di a ye ka ho asemi senke tumi nku a onyankopon betumi ayi obonsam afiri ho quickly but nye tumi nemum said ye be ya ye beti onyankopon ni su yes ene ne ban no asiye no eno ene ne trene ene ne nokware no eno na obonsam enam so a odi sa na ada yi
ɛtwe yɛ free onyankopɔn nkyɛn ti sɛ akenkan sɛm no a yɛkan John 8:44 no ba no so Yesu kan sɛ obonsam nada nko a he speaks lie and was your father the devil the desire and I said the opa ne say obema yen afiri onyankopɔn nkyɛn ɛde saa na ada no ayɛ de ato yɛ tirim ami ahunu sɛ onyankopɔn kora wɔ yɛ tirim ɔdenfo onyankopɔn kora wɔ ni ɔdɔ because yɛ hwɛ de ɛkɔ so wɔ wiase ya akomakumkum ɔko obi a wɔnyɛ bɔne kora na ɛko abɛfa no wɔwu yade dɔm yɛbɛka sɛ na nyame wɔ hen ade no wɔtumi se na afei ɔma saa na ɔma yɛsisi ba ne nyinaa no yɛ na da ɔbonsam ɛfa so ama yɛhunu sɛ onyankopɔn ɔnyɛ ɔdɔ sɛdeɛ ɔka no na sɛ yɛhwɛ John pɛ sɛ yɛkan quickly First John 4 hɔ no a anase yɛmfa mfiri 3 chapter 3 First John 3 4 to 8 hɔ yɛnka no quickly 4 to 8 obiara a ɔyɛ bɔne no ɔyɛ de to mmara na bɔne ne mmara to na munim sɛ ɔno deɛ oyi no ho adi sɛ ɔrebɛsoa bɔne na bɔne ni ne mu obiara a ɔte ne mu no nyɛ bɔne obiara a ɔyɛ bɔne no nhunu no nanso onim no verse 7 mankuma mumma obiara naada mu deɛ ɔyɛ deɛ ɛtene no ɔtene sɛdeɛ ɔno nso tene 8 no deɛ ɔyɛ bɔne no firi ɔbonsam ɛfiri sɛ ɔbonsam na ofiri mfitiaseɛ yɛ bɔne yɛn nti na nyankopɔn ba no bɛyi ne ho adidi sɛ ɔbɛsɛe ɔbonsam nnwuma amen nti aha no ɛkyerɛ yɛn sɛ Kristo a wɔyɛ nyame no ɔyɛ trene ɔyɛ nokwafo ɔbonsam deɛ ne sɛ ɔbɛsɛe ɔnam bɔne so afiri ahyɛseɛ no ɛde na ada no nti no ɔka sɛ he is the father your father is a murderer ɛfiri tete no ɔde ɔhawi ɛba yɛn so ɛma nipa ɛtotɔ ɛfiri wɔn nkwa because onyankopɔn bɔ yɛ sɛ nka ebenya daa nkwa nanso wɔnam na ada no so nti sɛ daa nkwa no si anyi Kristo ani a ɔyɛ tenene ne nokwafo no a saa daa nkwa no na yɛ den na abɔ yɛ ti sɛ yɛhwɛ adesua nyinaa the cosmic conflict no ni super no ne sɛ ɛfa onyankopɔn suba ɛno na ɔbonsam pɛ sɛ oyi yɛn firi onyankopɔn ne dɔ na yɛmiyɛ na hummɔborɔ a ɔwɔ no ɛde ma yɛn no ne yɛhunu sɛ onyankopɔn yɛ onyame bi a ne tiri mu ɔden ɛnɛ mmerɛ mu no wotie nkurɔfoɔ nsɛm a ɔmo ka the same question na ɔmo ka nyankopɔn sɛ ɔyɛ ɔdɔ a adɛn na nka wɔsiesie ɛyɛ ɔbonsam na ada no bia great yɛnhwɛ we this final question afɛ yɛ mu adɛn na mo fi sɛ onyankopɔn one kubonsam straight away like one blown away na one ma boni anyini nanka oyeye na nanka hwem nanka no ano this is the old age questions question ba now sometimes you know na ye kan no me person me kan be free great controversy page 492 and 493 no or say nothing is more plainly taught in scripture than that God was in no wise responsible for the entrance of sin, that there was no arbitrary withdrawal of divine grace, no deficiency in the divine government, and that gave occasion for the uprising of rebellion. Sin is an intruder for whose presence no reason can be given. It is mysterious, unaccountable. To excuse it is to defend it. Or chere how ni enti a question na obisa no nyame kra wanye sa on say elder akire mu mpanifo akire mu say ekon na esi wo soro no enye menyi ni say na eyebushi akon eye bomb ene ade eno nko bonsam kra de nkem so betetentem ena enye the power the say it was a war of the supremacy or the power of God because that to me no bonsam kra ntimi nko wo ho ohum from us yanko beshe but it was about the character of God. Okay. Entina John 8 wono na Yesu Kristo chire mu se suban a mo da na die
ene ne amu ye ni nyina no e kire ba bia ifire eti na obonsam cast insinuation on the character of God say the timu eden okura wo kan from the beginning say nyankopon nye wodo eti se nka nyankopon enye wodo dia anka asemo a ewo ha say me pese me san ko to something mama white kan ye de hwe no say in his dealing with sin God could employ only righteousness and truth. Satan could use what God could not use, flattery and deceit. Tini obonsam yusu ya in this war no conflict o that's all ye and say unyame ni timu eden hwe uye ni bibi on fanche o uye ya odi ami ye o ka kira abofo no odi ne me kan asemi mo de mo hwe o be himase it is enkanyo ha na yakopon hye na se a anka obonsam ye no kwafo na onye no kwafo it what God wanted to do and say I will let his character be blown into full force na obi hunu se me ne obonsam no hwan na ne de ye no kore na hwan na ne de ye atro o se nka okum obonsam straight away a anka universe na aka ni nyina no anka yes o mbeba nyame afa de but enye odom with trembling ehu me ye kokan ye obeshia se yo she bonsam ase no sene ya woka ne kura ye no kura but that is contrary to God's character eti onyame sene ne obi ye se and ade nti ne nyame wo ho no wahwa amabone ikoso ne ode ye bonsam no za na ode ye yen o ma ya dom se ni nyina mblo nti woni obi kura ate na se o ye bibia se twice wa no so react na dani kikiki a obi bakura wo who is telling the truth but se wonya abotre na uma nipa no obo se obi say wo say na wo tie this is why God is at least I would say at least we know say this is why God didn't kill Satan straight away na ujama say yembre na ayembre abusafo yembre no ayembre nya sanka adusua we no in fact yembre pa mi say yafamu aba yehu obonsam trick spa kodada Adam ni Eve no okache say member ma yete say onyankopon miwa omo tese nyankopon dada because nyankopon say me bo me say so but say promise om so be ma ma yete nyankopon ewiase na Yesu Kristo de ofa no ko asase ebepa no so okache say me di wiase nyina be ma miwa ewiase nyina Yesu Kristo de dada so na de no de be ma Yesu no sa na obonsam ne na da na sitie ya sua emunsem bebre because of sasa controversy say akreti nipakuo mienu ye ni middle ground either say we free papa na atro ne awudi ahya na ma ana say free onyankopon wuntimi ngina mfimfin sa na controversy no akwakoye na eba ye dada ya setena ye decision agina si yesi nyina ye hu sa controversy we muntu bi sa say de bia obesore obesi agina bia no wo onyankopon afa ana so obonsam afa sa na tie me dem ase next week ye de toso edu no so ebeto am so katwani na mema doc insha so emaye ya mompae yenyame ne ya jenkwan da wase wo honsam abaye ho wachre ame hu tokwa ekoso na wachre ame hu se abrinyi na debia the choices are you making lifestyle you live on chre ba bia ye ko ida se ye koma ana ye koma obronsam de se bebre se de sua abaye nchen ma ye hoden boy na abrinyi na ye nimra ye ho so na ye mfa ye ho entrewo yantwe ye ho free niema eyo bronsam niema ne yemfa ye ho bata niema eyo nyankopon niema na brinyi na yetim akon ama wo da wase bebre efisi abisa we e wodo ba Yesu demo amen